Mfe na ofiti azumu ye ko wie no. Mfe na santimo duma na ko sha ase no ya ma. E go dia ya ni me e di sunsun no ko ni sam ta me bre no di So kwaze. Otu kwaze opia pa konfo opia. Opia wase lukra konfo no. Ni bi lukra. le pra wo nya me. Enye bi lukra no. Mo ha. No. Wo ma papa no. Ni na ka no so. Come on, so special with you. Oh, my boy, you like how the pro kids are not. Yeah. Maybe after beer, the back. Let me show you. Come here, brother. It was over and Yamlan to some more. 8 years. And Yamlan to some crop. And now for 50 years. So, baby, I guess I here. A companachi, Confoy, ya politician, where did you pass out? And never beer now, bro. Never beer and also. You are there, so that what draw that you are there, you know. I'm not cheap for Boudreau, what catch I know. I'm not sure what would grow, what can't you know? 2 4 or so can't you over top of you? Massa, Noir. Young. 8 years. On the back. Before, 8 years. Simon Shay, Apple. And Master Spansion now. Monsieur Mumwa, come. I can't make that get here. I've been back as my ship, Mother 48. I say, Babani away. Yeah. The Babani. I won't comfort down with the government of Babani. 8 years. 8 years. I don't buy young brother and Gajan in there. I don't know, really, to my come and you 8 years. John. I know what's what they call on one. Bani at the call. Bani, also down now the call. Who didn't come? Many brother. You were mentioning 8 years. You are sending the amount. You smart, but you said to the money. 8 years. Why would you add it? Well, that is no come. So I bet you done it on the you know, 2 4 down the team. I bet you since you will be a fatality. 8 years. Now, I see pizza and one of the What's your channel? The Ragaza. And now, Susan number 3 apa. 8 years. Susan number 3. The transfer, no. A more time. Monsieur not Toya. The blue company, so not to wear. 8 years. Susan say, who and this one, Sabi, who said, now, the assistant say, I want her Oba, Obatra, Konocha Kunyaso. And then I see her for 2 home for. So I fadja de buy no. Ketimbo ho kraka. Akonya no company for nyina itwetumo. No man chela chepa. Ana offer afade a emfata e de boss atenyanim. So muna mo ha tama nana broko insaya. Afade a utum for this time side o de dia insaya no. Yen say. They say we fresh she won shit. She won shit. What she don't want shit? 8 years. What do you want to say? What's that check? Say yeah check. Abba kasi ewo ne charity. I didn't try. Just say, and then
ɔsantehen ne spiritual brother obi a ɔne no sɛbe ɛka nsɛm a ɛyɛ sunsun mu asɛm waba a wɔnya no a ɔne no ɛbɛbɔ bra a ɔde no bɛgye santeman ɛnyɛ asɛm ketewa nti amanneɛ ne akonnwa a ɔbɛkyɛ so ɔtena bɛtena so no sunsun a ɛwɔ mu no ma ne ni wɔ dim kae ɛmfa namasɛm ɛma ho sɛbe sunsun mu asɛm ɛmfa namasɛm nkɔ ho ɛmfa social media nkɔ ho yɛmfa sɛbe o wekase bia nkɔ ho asɛm a da hɔ ɛne sɛ wobɛma ɔsantehe ne asikadwa anya sunsun a ɛfata nti na yɛbɛtwa dwara a kɔbɔnɔkye ɛde amoampɔn efiri hɔ ɛba abɛtwa asikadwa nkyɛn na ansa na ɛtwa dwara amane a ɛwɔ hɔ no ɛsɛ wobaayɛ nneɛma pii ɛnkɔ yie na sɛbe ɔhempani nana aduaprɛmpɛ ɔbaayɛ no abɛnti a ɔtwaeɛ ɔfrɛ no atoto wo sane sɛ wote ayi a atoto wo sane ana abɛgyafoɔ no bɔ agona atoto wobɛsane ahwɛ baabi a biara wɔ wobɛsane ahwɛ wo koraa afade a wode ba ahemfia wode ba ɔsantehe hɔ ɛne susum a wode bɛboa no ɛne ɔman no koraa sɛdeɛ afade si teɛ ɛfiri sɛ konwasɛm baayɛ ɛne matiri waka me wɔsi me mpene wɔsi ɔde yɛ wei ɛnyɛma no pii asɛe nti ɛnɛ woba na baabi akuta wa wohu sɛ odiberɛ no ɛyɛ soronko ɛntoto no ase wototo no ase a akonnwa nso bɛtoto ase na ɔno megyina ha ka sɛ woama ɔdua no ansɛe a woma nsɛe mɛsɛ aka kyerɛ obi o ɛnɛ wogya nsuo na kakra wonusae nsuo mu awia mu a wɔbɛsom ɛnyɛ sɛ wobɛka no ano fafa na yɛka ɛneɛ mewɔ meti wɔ nkran na meba meyɛye meama gono ahene a ɔkɔɔyɛ mena bɛseda akonnwa no maa no saa na ɔyɛɛyɛ ɛfrɛ me nkran ɔda ama dabi ɔsantehe woyɛ hwan na ɔsantehe frɛ wo a ɛtwa biribiara mu na wodeɛ deɛ ɛnyɛ sɛ bio yɛbaa yɛka kɛkɛ nanso ɛsa sɛ susum ɛsa ka ho nti deɛ woba no mpanimfoɔ a mode ne baeɛ a moaho kwan mfa sɛ meka bi akyerɛ mo mama nsa atɔ bu so bio deɛ a ɛne deɛ ɛnɛ nko da mpanimfoɔ sɛ yɛbo agoforo a ɛne berɛ nim ɛkɔ na wieɛ no na obiara yɛ asuasuzum ɛbɛyɛ kakra no na sɛ moankyerɛ no deɛ ɛfata sɛ ɔyɛ amode ba deɛ a ɛnea mode dwato abrɛ me dwabe hea menka mi ma mo nti obiara nhwɛ ne so na ɔnhwɛ na ɔmfa susum a ɔde bɛboa ɔsantehe no ɔmfa mmoa na ɛnkɔ yie na biribiara nso mmoa na santeman susum a ɛkotaeɛ a ɔsantehe ɔne kɔmbɔnɔkye firi ɛkɔm baeɛ ɔba ɔde gya kyɛnkyɛ baeɛ a ɔde aboa akɔ baabi a ɛwɔ biara no susum no anyina hɔ nti waba a ɛbɛserɛ otumfoɔ dɔ ama ɔmpagya nti na sɛ biribi kyerɛ no na firi no ɛkɔ no fa amanneɛ ne mmara ne susum a ɛwɔ mu no ɛyɛ adwuma na fa so no ɔsantehe na santeman ɛnya no nkɔ soɔ otumfoɔ dɔ ama ma ntikɔ ho nsi bi kyerɛ